Sumo ene anopai. Deɛ di mo akotene no ebini. Food and Drug Authority atuyamfo sa yenhweye ne yema ye ninna ho bo nnuane bi a yedie ho. Na mawura hene wo Doma Traditional Council berima efitete samponsian wode afutuo ama na wabɔ wɔsoafo hye ngomasuan so abaso edi entia. Sada na yewra Eric Opoku so afo a won na hwɛ ye nnuane ne kuayo ho nsam so bɔ wɔn mo a ɛso afi akuafo ɛda wɔn bedie nasene no wo bɔ abaso. Ghana Union of Traders Association gutafo wɔn so ma hyadwumadi bi ase ye be pensempensemu ama mo anopai. Ɛne ye bɛkɔ wasa ɛne na afa na wɔn mo ahyefa adi ma fa hye no wo hene se wo pesuapɔn ɛwɔ mpotem ho. Amono ne nsɛm nso ne ebepie gini bisawo na nkrofo esusu se ku ne abato ho ntawantawa bi wansha baabi ebekwa kɔwie ne wansha ɔman no ɛbɛsɛyi ensɛm pii ka we no ho ne yɛde so mo sakase ɛbɔ SOMPA 106.5 FM Accra ye ne yɛde kase bɔ yɛ so mo no pɛ ɛyɛ me AKOSUA ago ABOAGYE wobetimi afrɛ me AKOSUA nhyira me ne me doba triple A man APAM DADAA. Afe ensemune abusua yewram wo wono ma abayase ye no atena ye wo mase a wo hwe enuane afe enuro ene asrade ahodo tichu de de koye mo se nipadua no Food and Drug Authority asante mantemo de wakasa de ma wo mo Yura Daniel yawo Gerardo na wono na etufo se de yedie ne ne ye nom ye ma ye ne nkɔ ho pa na wani beba ahoso no na wasesa awudro pa na de agu mu de friend poison na ansa na be poison no ade bia won be ye friend product be babonten ye woda ye de yoy ene da ede be seye eno nso wo mo mfansie ya wo mo de toto akro no ana konkono a wo kwa akote anu akodi no wo mo de tare ho na eno achi Food and Drug Authority nso kra de wo mo stamp kutu e de apem so se ba ma che sampa won magye atum enti sa niema no bia wo betoto se yeso to mu o hwehwe ho no wa nhunu a wo ho kwan se ubusa hwehwe ba bie wa na da to ano ne to ne ti ho bia no wa nhunu pe ene ye wo betu fo se enha ho se wo beto ente se woni beba ho so no waso aso niema bi e de akwa kogu mu enu achi no so hu se konko na we na de china enha ho kura nkonkodi na ye wuduro date no so hwe na say expire mesrew ye ni emrabie ni ho no ma eche say your grace period of 1 week 2 weeks and 3 months bi say product expire obetumi bi sa ni ho no expire esan say ye won hyehyeye ene hwehwemu a ye ma omo ye ansa na ba edwaman so say expire mesrew etwem enti wo koto so biom so a hwe say konkom aduane a enwe na ache tare na ache na ese bibi ahyase ekoso ewo product ni mu enti e ka san say konkom bi a obebiemu ya na won se ye coat mu yi ebi ohonoma esanse ebi amoa ana hwe wonom ne ntino na emu ate line ni mu ate am womfa weni ehu eno no so eyade a etumede saa ohawo no ebanti eno ye ntoamu ne konkomo de afutuo na wi an wo se wonom eyamaburo ana wo so mo ho saafo no nso wonya hweye pa Ghana for Food and Drug Authority ne kan say edi kan say ade a wo kwa konyam saa ebro na say emu ye bi cereal mix ya ye kan say o de ye eyi afra na o da ye aduane amamanfo edi ana say wa ya ma webusuanfo kra na mesre wo na wo kwa akoye amanfo edi bibie ni ho no ma esen say wo koye ade ama nipa edi a wo be ne krogin ama nipa edi ama ne nya apomuden nyame hira wo eno no kra emu nti eno no de etu Ghana for say omo nwen omo nua na enye ya na saska na ye agi afri ni pa ye sade ko yi akwakobo ensa nti Ghana for ema omo ni enko bibisa ho na emom Ghana ni so okwa akoto ade so a eno asante mantemu Penny Wakasa Edema Food and Drug Authority Ura Daniel yawo Gerardo ene ne kwa redu edi nkomo yi na yeto nsem ne so ameka wo se na KJC Company Limited anopa no nsia kase bobre ena wugusu a wutie fi SOMPA 106.5 FM Accra na manwure hina wo Doma Traditional Council berima efitete sampon nsia wabo Education Minister wo swafo hwengoma suanso Honorable Harina Idusu abaso ene NDC aban ni nyina se wo madwene konkan ehunu se oman ngoma suan na sese kakra enti nkoda
basic level no bi te say primary school no ye de yankase ye kromu kasa ene betete nkwada no ye de be kire nkwada no ade wo se beboa amantiase aye adwuma de fe ne mother tongue no it is nipa ne ya santini wo ya gbeni anase wo ye nkrani wo ye mfantini a eno an ye de be kire no mana koyie na wo chem say education minister small de to dwai se ye de sa mother tongue na se yankase ye kromu kasa ye de rewura Ghana ngomasuamu a berima efitete samponsia se ye betimi aboa ama enisode hunu papa na ye pe se nkwada ne ba desua be konkan no etimi adi mu prekope ni ya tie no wo John Mahama na mamuom asoya eya education ministry ye wura Haruna Idrisu nda so no aboso abanaje atum aka nhihye ya ne be frɛ no parliament be ma de aye adwuma ne ho ne ye be hunte sene mia madam fudi wo South Africa o kan ara parliament ya ye wei se ye de ye kro nkasa na okasa ka ho be hu se nyansafo wo fie ha so akoye kasa bi wuntimi nka bi a onyansa esu bebre na saade we ya ebe ya adwuma wo ye wura Mahama penso no anuano homa ye nyina ye nso mu yie ne Ghana akoye mane bia brofo kasa ye compulsory wose Ghana ha de brofo no wupe wumpo esesa wotie eno ane ye kano ane de ye nsohwe emrahye beje obi wo kropese wo kire na dwensi bia brofo kasa no wabon wo mu no wakam na berima efitete samponsia eba bewie no eno osi English ya brofo bedi wo man Ghana so wo mu kono mo sese wo mu nkukuru wo mu nkaka nyina akọ enenso ade ba ko a wo mu gya ya Ghana ya fa ne se japade no eye brofo kasa brofo ya be ye kufu titrew anyina nsi sa ya de ko kasa no kasa udi ben send ama Ghana fo se satan be fe gold coast fi sebe de kasa bi abefra na brofo edi aye pane na bedi atoye ne bentam se wantim ampase broni kasa na oya nyina nsifo ni meka yo enye pototwifo enye francefo enye bia kufudun fufuoi ode ne kasa ato abefra ne English ni tietie ma ni se ufri JHS okọ SS ya wampase a wonko wani nje se wuni me nwoma ano kire tietie se wuni me nyansa bre wa pass ne wawura ya befra ne SS no obekọ tertiary ndama mi ntwani se obekọ university a brofo no sanda ho ono so be wa pass ya santroaso no aye siapomu no eno so wonko kire se wunimi nyansa se abibrem me peda bia ya kirekerefo ebekọ apam be ne ye politicians be ye adwenkoro na ya wie etiefo eni ayeti yi eye mawure hene owo Doma Traditional Council berima efitete sampon sian wono enebo ono abo Haruna Idrisu abaso a wase brofo kasa na yenyimfiri ho na yemfa ye kromo kasa nhyase akire no na de brofo na to aso nti kwaku eye mensa abrampa Doma hinkro eno de amane boyi ebeso so mpaka se ebo eye mani masase paso na no firi ba na abusua ma yemfa hafo na fe yensamba mesia hinkro na no no eye honorable Eric Opoku wona so afo a eba yenuane eni kwa ho nsam so a wohweso na pani na akasa chese no kwasem ni de yeso ne batira sabi o ye hunu badwam no ya na ne ho nna saafo no nso nya bia e wo se obo na ba so na abo mpaye bra wo kọ mpaebo mu a wo kai saafo no na no wo kan we dia ba be se afi akuyafo da no ebeba so se de afi bia eba so December bo so me fie de edi kan no afi nso saa na ebeba so na afi de no framantamu na hinkro ye yeho eho ne besie na sade eho nsamote no pani bobo so no wo che se enyumaku ahodo bi enye nuru hokora no wo madika twonti a wo mo aso dwumade na sene na wo hyebo nso se bibia won be so asene no wo mo de be ma wo mo a edi won na ese won pra e woman e support ye na ye taxes kakra itu am nya do na akọboa ada ye de nkrata asese ye nua no mo kasa le mo se stamp ka ba ha mo be tractor kese ba government bank Ghana enso aba ha mo abraye tractor ADB so aba ADB no omo na the overall best farmer award da ye de ma no mo etu amaye go ma 1.2 million Ghana cedis Ghana ni a obenya the best farmer no emphasis award e ma omo sama 50,000 on say school farm the best secondary school in agriculture na fu be di mo award be a demand ADB say 50,000 Ghana cedis eka eno achi no ye be ya award ya no then promise no ka edema award is one nya award no ti o mani o ma bre eno eyasoafo a wohwe oman kuayo ene nuane ho nsam so honorable Eric Opoku no wose de afofra yi wono ma ka akire nso ehwe wo mu nsan so no wonsua yet woso ne konsem foforo so a enwuma apagya wo mo ho mo ye adwuma wo Ghana ha wo mo ton ade wo mo di dwuma hodo ni nyina no wo mo nkabo mu ko efe ne Ghana Union of Traders Association efe ne guta na guta for de dwumade bi ese wo mani so efe ne National Monitoring Tour no na se kire nyina ne se o my Ghana ha nyina ntwom ni tokro bia ye bawura ho e wo mensi na hodo ni nyina ne akọ hesampa wo mo ton ne ma na ne ma krogen e ne wo mo ton eti ma me pelpo a wo no na ye national coordinator e de ma guta
women's wing no wono na chire mu wo mo botaye aisi wo mani so ebe wo mo ne nsentro fo twetwe nkomo na wo chire mu se gutafo ehunu se mu behia se adwadefo yi wo mo no mbedi nketa ho a esefata na wo ma hu wo mo hia de na wo ma wo se ne ma papa nso na wo mo ton na etemi aboa ama ehhehye ya wodo bi wo mo pese wo mo ye no wo ma ye ne prekope na de yedie abre Ghana adwumayefo buko ha hospital ya se anya no publisher pa no ato na so esa so wa fa bi go school mu no hu tonti no se school ni beto a wa sa ma na return aba se so on ton bi bia wo school mu and the publishers are chasing the teachers and on ton ma won publishers ni ma won bribe on ma head teachers ni teachers ni bribe wo school mu and on pick won books books ni bi wa enya just enya papa e trouble se ni trank no MPs for be se sani nyina e wo bebi a ye ko tono no mo akwa akwache instead of mo mbre nche na mo beto e wo ye nche no etina wa ye se o mo akoto acheche nti o mo ye we die ya nton hwe se na de bia nyama ekoso no bu se na ho mi hu ekọ ye bia 55 shi enye ma he bu se square 110 ni gbeke bia fa no oni jela ha me hwe textbook se o textbook se mi fele 1 by 1 aka gbeke bia gba ka mi akedo ole aka sani ihe bu se ye school ni ke enti de adwadifo no ka ne ye wo mahia de ye akyerkyerefo ene nkwada wo mo kosuku no niam wo mo baba beto ho nkomotwetwe no ena maame pelpo wo kyerɛ mu sɛ wo mo eteye na asamba kwa wosan ede tu so biem ne sɛ emiamia bi te sɛ Rollins Park wo mo koye no ena maame pelpo ku bo amane sɛ ebre wo mo eduru ho no wo mo tie adwumayefo na hia de ene wo mo ade srede mo mo gitu mu sɛ akyerkyerefo ni bebre ebeto ade ena bi wo nso amrahye bedwafo ba no ma beto chop box no na wo mo nso ede akyɛ nkwada no buta by time Kesia Ghana and we want to maintain the standard even if not more. Guta ejuni dwadifo guta afa dwadifo say dwadifo biano from obi a okra normal to tabletop ye be so dwadifo now the consensus of dwadifo ayensu asem dwadifo ye 85% what is the SMS 85% timprepi no e wo ma also e service station ye Kenya guta na ye hu the consensus of the sectors and yakokro miensa yakwa Rollins Park for yakwa stationary and yabantuma foam by the end of this year near chini sectors ni nyina enti wo mo hwe anim sa afi ne nkwa wiye no na ba bia adwadifo nyina eton ade no na wo mo akwakọ hunu mu nti maame pelpoku a wono na ye coordinator de magu eye guta women's wing no ono na kasa ye no wo mo so nam dwom yidie ne enso ye mama so atesa sompa akra ye enso ye nam dwom na ano na domi dwom ye gina hopintin kanashi dwom yakwakọ fa ho nyina se kantamanto dwom efia dai ye enso ye ginam enti wo mo ye monitoring tower ye enso so ye broadcast tower no kure eba ne sa nso a na edafia da no aye kantamanto nyame ene nam na yakwa wasa kuropon ye wo amanfi East Abato mpesua so wono ma hyefa kese ye frɛ ne sɛ edim kese no na eno na tatrate woku amo asachimoto so mienu wono ene ye wo manhene edema adehye a wompotem ho no wo kasa kyese afasha wono mo hye afi bia nananom hyefa afa ofro wo mo asa hyefa wo mo hye mu ada nanso sa afa na wo mo hye no afi bia wo mbɛhye wo botenti a wo hye afi die no wono mo hia suapon ewo wasa ene ne mpotemo se de be na adehye wo ho no so wo mbenya ntete pa wo twa kwantenten ene kokogye ne bi ewo ho na afoforo nso beba aba behunu ne pa wo wasa ene na afa me MC ye jira haka urre sikaputo amayeka ya koma assemblies so meke edi djuma ama adisia akonenim na memba samu antete mpeso aso ha na mo moni ni suadie hununti ne excellency the commitment so ma adisia akonenim nti chebia ebeka teso yebesi amanfi state training calendar enti nanade sansemi to so no na honorable Joseph Nessa oyemrahye badwani e won potem ho no ebe kire se wo mo ba ye training college kura ama won dada na wa ban hyehyem na won ma ekobi no ebi honorable ya adutwim wasai kane no ye so afo hwe ngomasua so wakobi enye ono nko honorable Gianna Kujo Jan mrahye badwani a wo won potem ho honorable Nicholas Amankwa amanfi East mrahye badwani ene aban akrachefo ne aban wura abafo ene koi na ehwo na doctor osaye wadutwim wono nso hyebo no wache se de omanhene kan ye se asuapon no wasa manfi wobeduma aboa ma aba na unsa janka da se anwumere pe na de obedi na anopa no ene wo hwehwe
sɛ tie bia wɔsono frankaa no wonya wo betu nti wo mommo mpa ye entanechi na obi ala nka wo na ede na se wo ka se ni mo ni so ani ni mi yon so na ta wo si ni a se mi ya ya ni de ba am mo ni so ani a wo se university ka Abraham abamu ni se ya ya ba wo na wa ye mu e mo na ya ya wo so ye ta wo si ni amboa kane ngomasuasoafo honorable doctor wasaye wadutwim na wako wasa memfi afahye na se adim kese na wode ne bohye eto ho meka wo se sompa kase bo na wutie fi sompa 106.5 FM Accra enche na ye ba bedi bronya etibi a wo hye bo sanka enu December 2025 na wasi wudan awie mema wrenho na na KJC Company Limited for sebra ne dan no wa hyase no bewie wo beto adanse hu ne ma firi ne nkyan a na se bibi bo bronya na be ye wo de abrochirefo a mo nyina mo ba no mo se mo ba beto mo dan so no mo se mo ba be boso no mo se mo ba be hyase no mo se mo kwakoto ensase no mo hyase si dan ansa na makɔ no mesremo fa ahoba dondon na dondon ensa ho na KJC Company Limited a woton adansi ho ne ma be ti se nadoa plywood building wire cement iron rods any roofing sheets awodo no se bra na obenya adansi ho ne ma papa ne bo eda fom wono so de ne nkrabata na mantam dunsi ne nyina wo busu a wo pitim tokro bia mu obehu no se ye pantan joaben ne tano so intribo ho etimetim fumeso asaman kese wanchi to ase kaswa depo abija nkwanta achimoda nyinahi takorade sunyane ho nyina wo ho kaswa papa se tachiman wona enie sunyane poku ase tantra hill kwashiman ayon city boshan breman akweteman enyasam ketu Ghana ha de wo bie ne wo ton adanse wona ma wo branches e chen ne da na wa ben wa ite se 21st clinic no ba bia wo behu no eti na KJC Company Limited ko ba semprimo wasebra na adanse ho ne ma papa na wo benya enu achi no so sa wo ba na wo pa futuo ne akwankyere ekwan fa so si dan so obeboa wo na free delivery so ye de adwuma eno nso ene se wato ne ma na awie ne de egu kam de akwa ma wo kwa na no ye se outstanding service 2023 na central steel for the man no chair ne truck ni trailer enam na dwuma panti so wo nkra ne kuma se ne Ghana ha ba bia wo bia number ne ye ba ko pe wo ma me no papa no nuanom na efra brochire ba na number ne ne eko ba simprimo wo be maba eye 0204355040 0204355040 na with them endpoint homeopathy clinic Dr. Duboaten and ope wachiachia wase homeopathy alternative medicine no a branch of medicine sayarea eno no etu ase won so yare so no won ho yare wotan yare endpoint homeopathy clinic wotan yare endpoint homeopathy clinic wotan yare fi so dem say yare mani pa ye mobo yare timi ma wotamfo nyawo yare e ma wontimi nya adwuma stroke nti woda fam awo a woni binti ni petete hepatitis binti wo bre ena no achi premature ejaculation nti woni manyama bo ena low sperm count nti say wokura wa ye low enti bra nerve diseases de wodim say homeopathy de say ban nerves anase ntini mu ade no wo ma bi wom kidney yare nti da bia dialysis na ada so ena wokodwo nso kura gi say no uji scan sana utu scan sana wadwo nso endpoint homeopathy clinic liver issues nyina physiotherapy massaging wo lab technologists and lab technician lab technologists difference room and a radiologist endpoint homeopathy clinic ni ayaresa papa kronoma bohia e wo kumase mo kumase no momochi ene trada kronoma bohia na monko and shell signboard na spenters kwano so ba ko wonkran he ya and tema community 22 no so ba ko ho na ne number na me di tudwa na wo fra nya se bia receptionist na efa wo doctor na nkasa na befa ne number ni 2% ne Dr. Duboaten kasa je number no fra wo se na metie so mpaka sebo na meje wo number nti me frɛ na yare we na wo ho me ma me bi me ankasa me fa ba bi na adwojo na Dr. Duboaten beboa wo 0244 867068 0244 867068 and 0274234321 0274234321 or say man memman so mu betimi be cha scan na scan utimi be cha for free say wa wo mu anase prostrate no wa ma wa Kenya endpoint homeopathic clinic say di net dodo endpoint homeopathic clinic wo mu yeje na John's bread and pastries say what the just hot kenke aba na just hot kenke no ene say dokono ye de yellow corn na vitamin A wo mu no ya ye ye dey ma wholesale price 3 Ghana cedis sepe eti wo to do kron na nya afa na wo tepenten kwa obi say na obi apɛ soft life o say afa na mi kojuma koto abura ko nikanika akwa chie no ma be say debi eno an say wo fred just bread no mo dey just hot kenke no abrɛw hot she
akye egu chest mo ya de ba wo betimi kura de esi wa ma de akye eti wo so wo be di birthday bi anasa party bi mo ye yie na wo pedokono e de asevo wo ho a just had kenke na wa frɛ wo mo atufo bo 3 Ghana cedis pe 3 Ghana cedis pe na no sompa akra ye kenke party behwe dokono se moton nipa ba ko 40 midi dokono 7 adedia dokono na de eye just hot kenke nipa no o hemanim sere entibra na dokono ye ne ye 3 Ghana cedis pe na wodem it is a wo hwehwe na just bakery do me commercial bank nchen ho eye 024606882 eye 025 me se muntie number no eye 025 aha dem di kankan na nkoyi we na ye na original ne ye 025606882 just hot kenke 025606882 na wodem dokono papa bi ene de baye adwuma na immune system no sa wode na ye mrepe na che sa wode wona yare dampa ba koso e se asojafo na ekoma wo no wo ma ye mre etie na adwada yi me kamfo de ma wo enche na bosumi kwa wie ne ewura December akwa akodi bronya ya ba wen kokwa party no se me de me yare tonti na 74 Mr. T74 na make am for ma wo bi a wonu do so bia na che say immune system na yemre eti kanyamu pajamu revive no quicken no resuscitate your immune system with the tonti na 74 Mr. na yefe no T74 na be yadwuma da bia na na ase ho no wo de ekroto ho a enguda wo de da bia na wo bawa na liver infection nie na kidney infection nie na we de hepatitis nie blood related diseases nie abanipa bakofo yare ba ye nsu ne wo nipadua ene menya typhoid ene menya malaria adente nipadua no abo immune system no ne honya den nom tonti na 74 mission ye fene T74 na edi DHC Afra Food and Drugs Authority agiatum obia wo bi woni fie wo be kosku atobi ma na no mfanko e ma nkoda na nyare na da bia wo ba fra wa na me yare T74 ene nkoda ne ko secondary school boarding house no wo bia wo ba tan papa bia atobi na wo de ahya akoda no chop boss mu no de ne ko T74 sa wo padudu atu anu afre 024 6073498 02460733498 na udem na bibia akoso yie na sompa chade sompa ye headquarters wo Kumase 93.1 FM Kumase no wo ma de dwumade bi e fa na sompa chade ache aya ma wo nyina branches na yeso nkran ya baba be ka wo mo ho eti sompa 93.1 FM Kumase takwa 101.1 and na Techiman 106.1 enkranza ye 90.7 Sunyane ye 98.9 and Accra sompa 106.5 FM no ya de sompa chade eba ya botaye ne se bebo chade amponyankopon bosia bronya yi na ye mfa mo amobrofo ne awusia na wo mo so timi agiro mo nan so prekope eti wo betimi de mo ene anwa ene toiletries na de aba entade ya susufa dada obi atade a ne tu nyina tete atade a wodi chanyame ye yie na fabra atade a wodi chanyame ye yie no na fabra atade asa wodi che Yesu Kristo na fabra empabo a wodi che Yesu Kristo be yie emo ne anwa wodi che Yesu Kristo be yie fise onyankopon bo nipa ne seso obo nipa se ne suba ne seso nti wo che nipa de ne mobrofo ade a wa che nyame ade eti menka se me fa ade basabasa bi ene no ntoma dada mo entoma papa na fabra na ye mfa nche wo pese wodi sika ba ye mobile money no eye ba ko pe eye 059-855-9802 059-855-9802 edi beba no eye Terra One Media anasa Blessed Foster ekunafo ne awusia bronyam o monsese bonyame bosia na so da hia dem no wonyame yetimi aka ho so mpaka se ebo na wutie fi so mpa 106.5 FM Accra no na ensema yedi kan dia mamodada no ebi eye mawure hene education minister wabo na wabaso sanso ena gutafo na motu a wo mo ba betu ye homeso ye ba yede dia kan nyina nso ebeto so Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bag yi. Bra, aden, enen so biem. Hey, time heba me hwa ya me ka se yi ba kwin. Ani wayi me yensen. Bra, sanya time heba me hwa esia gyimi ni me fiefo enya de abaako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hwa, me ka se me di one dance ya heaven ene de me kwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba me hwa. Enye enu nku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba me hwa duro no ene ye ma wo. Oba a wafa afuro de wo ma akwada no fo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am yehu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se opetam heba misha enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Eni herbal shop dodo na emu. Fre 0244 417669. Kayo
set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA agi adwade nkratoa yi atu Endpoint homeopathic clinic Ghana had the obi enim sesa ye prostate na baby omu tibi ye screening ema hu ni ye etu ase a na eye endpoint homeopathic clinic anase eye kidney eye liver problem wo fa baby na adjujo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia ase wo di ne ho agro ase wo tonte ene ye bra endpoint homeopathic clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo eye endpoint homeopathic clinic wo mo da mufua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de eye endpoint homeopathic clinic kuma se ubehu endpoint homeopathic clinic e wo kronoma boy hia e na akra hanso so de wo mu gina mu ankasa e wo spinters bebre friend share signboard no huduro na ubusa sa wo pe endpoint homeopathic clinic a obi a e be kire wo for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathic clinic a wo mu dem fo tontonte yennom nsane e fa adwen ne e fa adwen ampa say na nanu nim se bre bi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple T74 abeye adru tonti na 74 ana T74 asa twe ya dwene asina nanom dodo so se de na dodo bua ma na nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no emo immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho den tonti na 74 yi nso ya ye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ samene wa anka fi na kroi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 samennom tonti na 74 menya hodin mennom ne da bia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoden ne apomuden ko a wokọ pharmacy ana ba bia to nro bia ubenya tonti na 74 yi bia to T74 yi enye ma oba wa fa afuro ana obi a oma nufo ana se obi a onya mfie dumienu eto phone 05016289931 and 0246073498 FDA agi adwadi nkratoa yi atom SOMPA TV Emma Akatuapa na kure Emma Akatuapa ampa na abuja ye ko Guinea Bissau mamu amana ne dia ye kwa wie no mampani Omaro Sisoko Embalo wono na sese wo sanso ahwe ne mo se wo mo santo mano ne mpre no so na won tena konwa no so se mampani 2020 February bosume mu na wo betena agua no so na wono no ye ka wo ye sre ne dada na emu no nipa be se dumienu ene gina ya eno da kwasie na ewo se won moto wo mo aba no na wo muguso ne se wo mbeto no pani a wono nso na watwene tipa aso wo ne mampani no na epema beti enso eye de owura wo musa kane no ye prime minister Domingos Simeone Pierrella was sponsor no Fernando Diaz de Costa wodi mfinhia aduanan so na wono no esi agan na nso ni nyina mu no wo mo yeyire ya yo se wo mo mpenema pani no a wono ase woni mampani betumi esi agan bibia betumi asesa ma na yeye ye wo betumi ama mampani showdown enti ekoko wie no na ye bibia ho no wo mo kyese ukọ Guinea ho no kra ansa na benya konwa no so atena no wo mo amane a wo mo hu nyina ya bantugo ene wo mo atuagu a enti embalo betena so ikura no ebia bobọ afa ne hwena no pa na empanense atwamene bia sura ye na ne sa hunti woni musa de esi ye na betimi ato no na eno na the prime minister sponsor no kyese won de fa ahode no wo beje e de ama Guinea na waje ma Guinea nso a ebia ka Cape Verde ene na afa na mampani tu wie ya ene wo kasai e de kire timamufo kyese de enti a wo pa de etoso mienu no yese wo pese wo boa maman no efa ne tampefra airport wo be ni yi ama wo masetena mu aye wo mo de nanso World Bank de abetu dwa se o ka o man a ahiafo wo so pa Guinea ka ho
we na Guinea Bissau story ni ebegina so ne yede nsem na ba wie na ensem de mama no pa de makotene bi ene se mawure hene a wo Doma Traditional Council berima efitete sampon sia ho wabo education minister Honorable Haruna Idrisu Abaso se yede mother tongue na se kromo kasa ebe kye nkoda na de ebra wo mo hyase e wo ngomesua mu sada na Honorable Eric Opoku nso abo wo no ma eso afie akuafo eda na asene na wo kyese ho ene bekoso na no poncheche kunso de bedan ye se national coordinator ede maguta eye maame pe Opoku wono nso so ahyebo se afia akosi afefufra ye babesi mu no wo mbefa adwadifo nyina so ehu wo mo hawo ene wo mabididi ene adwadifo asama ba mu no Food and Drug Authority nso aboye nkokọ ye ba bedi bronya de ebedi ni ye benom ye hwe sense ya yene de kasebo so mono pay eyeme AKOSUA ago ABOAGYE obetimi afremi AKOSUA nshira mene medoba triple MI ejape APAM DADAA kasebo ifa ye headquarters wo Kumasi SOMPA 93.1 FM Kumasi wonso ayiko 100.9 Adamfopa radio eye Paris France na takwa SOMPA FI eno ye 101.1 Tachima SOMPA ye 106.1 Sunyana SOMPA ye 98.9 Nkranza SOMPA ye 90.7 Mankesim ye Kingdom 106.1 FM decoder so bia radio wono eye SOMPA FM ye Facebook page ni SOMPA 106.5 FM Accra and na YouTube SOMPA FM live your website www.sompaonline.com nana KJC company limited to adansi ho niema na no pa no nsia kase bo na wutie ye no endpoint homeopathic clinic wo tu yare ase eje na baba just hot kenke dokno papa nso so eje ne tata na 74 mission so ema ye kase bo na empa bi so ema ne dae na SOMPA achede nso eje ye ababa e se bronya obema awisia ene ye kunafo omani aji ya womeso ye ba safo kantanka bema at the tip of sports no ebeto so cause we tie SOMPA 106.5 FM Accra.